We are telephone at the four and a pencil so I make can send fancy focus me mamma watch. Na kwapin for sarcasm. Me mamma achi and aha. So what does he say? Me mamma aha. Na yakasa obretu for any aduana for me mamma how na actually say yakoye ni mwana no. Ana pay meeting the prophet Eric Akwesientwi. Na mama French yakasi ma me papa Ameya Church of Pentecost papa onyame shirawo ene umpa bone komapa wo oba ho onyame ya okase na ma mfenchi akase ma me papa prophet Jonah Jehu apia akaboa edited papa nyame shirawo afi Ghana software enyina onyame huhum no onyame bambo enkam ho anape matrasi anka bi se nature na maye timamuni eye osonfo panti no ade bi ba na se entwe ye kabi na ye de ato sania eda na sabe yi wo musu yasen ebo ye tidom eye University Foundation na University Foundation ni dia na adoye eni homobro se obonye bi edi ni wonyi ma obibi e pa chawo eye ade papa so hwemfia aduade wo mu da efiase a eye minu asede se o se bi koda efiase wa mebeme accommodate me wa ma meduane di accommodate me wa ma misu ano me da de jawa mfira mentama e pa chawo se onyame sompadia ya kanya me sompadia sa kwan wi ene nyame sompa asabe jibra na me ne nkasa na metwa me nkoje aboafo nkrato na me ba me de asem a asi ebe kiro ma me hu nya bobifu na ye de ya me de nature baako ebe twato na wa yi nsira onyame eba wanya nyame ni anim adom according to Luke chapter 1 verse 30 or say Mary no onyankopon ni dan adom sana unso ana pe mesre onyame anim adom de ma se nya onyankopon ni adom mo amoko nnwuma so na mo ko ba bibiara mesre onyankopon ni dan adom de ma na yitwa ho yenkomre e ba am ya sempote no Ora for me that was se onya abotre wakwa yakọ na yaba me kan se onyankopon tine ni mu hwe mo amokoton ade odwam e ma me no amofo ka e papa no amofo ka mo amokoton office air condition mu e si onyame nhira mo onyame nyam kase omunya na nimu dan atom nti se atom ni a na onyankopon sunye na onyankopon ni dia na odifo Akwesientwi me nsumenie me ameka se kwasia da ebei odifo me beda nyame ase yare biri chire bi bome a se nyame a anka ebia meto na mo onse do no nyame kan ho nti e na nne wa ma ohun odifo Akwesientwi se onyame da so akura me mu no kura me mu a eye wo mpaibo ene obi mpaibo ene nyankopon adom ene me mpaibo ena ama enne odifo Akwesientwi masa nyina me nanso nyame kan se onyankopon ne ni onyam kase ne ento so Elohim Yahweh nisi ni nshira ena me de bawo anapayi me stress ubenya onyankopon ni midai adom na hantanfo emempeja wa ben biem na atenefo aben empeja according to the book of Psalm 75 1 to 10 nti tie me ni ame kan se onyankopon sunsun wa wo hwe me anapayi me sere bambo de ma wa wo yare da ketempa so owo mpa so se ma sore dia sara na me sere onyame bambo ne mpa ba ma sa wo sore e wo Yesu dim na asem ni nyina se me be kan se ye maami Agradaa a wachenyi e house ne pe na ochenyi wachenyi house ye maami Agradaa kan ye frɛ na Agradaa na ochenyi ni house no e no benya Dr. Reverend Evangelist Patricia Esiedu Korantin Oduru obenya saidi ayese fon house na say na wasesa eyamono betinyi no dada sana Patricia Sedu aye na sorry man enam so maame change house omunso change house nji omufura omuye mpeteku bet odwan homa eden ifrawo excuse me to use that word mon fan cheme. When you say too harsh,
beti mo fa nche no mami anamo bi ko so anenye na aban oman mu mbra ani ni di ye fra na ko tena asem di bia mo mo hwe ni nsem no mo ko ya akobae na asore manifesto mema ni bail mo amani bail nti asore mai ko court ekoye dedem tietia oman emra so tietia oman pani anim tietia dampare anim ya papa dampare mi chiawo me salutu anapai na omoye sade ewie no omo de oman mra tutu fom eko charge court ekoye dede ko board demonstration koye dede tia oman mrem na misisu bisase esu ampase se maami Patricia Shiedua woyere ya anka yama ni chance anyemo kayama ni chance anyemo kwasientwi odinfo ametie me yedan ye edi maso dem etwa bet mo maami akotwa bet heavyweight bet ministry ena bet ye di no ana aban mu mpanifo se ya papa dampare se bra be cheche obet ye utwa mu se ya doya na se bet ni nyina mu orofo maami yakọ abamra ne se soro mu ai se aboa eagle so de nsa ebo akoko bam fifam a ode ko wiem se omemu mra abo maami Agradaa aye friend Quantin Patricia Reverend Evangelist Oduro yi a Dr. Kennedy wi enfami wo bufo chiem ye omemu mra te se okode abo na chikew na ode na ko wiem ti na ho ode nyina asa ni ewe ni nsem se bo bebo mpa ya Kristo fanka ye de ne mpa ebo ye be ya kwanchi na esu afra awurade se awurade hu ye mobo mun sane nkɔhwɛ maame Kranti Oduro na ebi a yenyi no sakra asɔre maye tumi nya kukuduro amfa ni anso won buade asa ka ho atimi akɔ court akɔ demonstration ye kan se we ye ne ane se na amen komani mu no emra no edi obi amfi se ende eni nkwa se di no ba bi amra da mekura metie na amra di mi a etwa se di mi esi ehwem wenye si yekunu si editu esiri so yekunu dia na oman so so ache kakra we di ese mra na ehwem so odi fo ayebeja na odi bi mu a yebeja na odi fo so aye de be fa mra kwan so ya padam pare yesre court akodi no ye hu so ba okita case ni mu fanche asore ma no ni amo ho na waye na mi ko be se na obi o ba comment ko di matem wo de enko ni yenko hwe video no na wo hwe video ni wi a wo bo sade asode mana ye no wo bu court no enimtia yenko ni yenko hwe video Paul say ukohwe video ba abamabu ka Kristo for the asem to anansi am yare yi nyemi ni ma na awurate ane kura ma ma pa bebiri me se be kokase bebiri ahwa mefum nya awurade nyankopon ti asem am ka tse awurade se
me kan say me nsatio ba ko me say Father, my soul and my spirit in your hands. Save me. Sanse na me kan use. Me san ne toso. Me san ka say Awurade. Me da for me nipa fra me say mu hia mpa ba firi me ho. Awurade say me hu hia wo ministry dia. Ene eje me kra nhwe me mu ye ho ne me bone ho. Me nya pepepe me nya so abofo. E bia ma fun me kasa mu mpo me didie mu mfomso wo mu. Na papa ni tie me. Wo me ka chese o. Wo konfo bi wo ho yade. Mo mala mi wa me susu me didie mu nsafo atem. Ma bra se o me preach ma bo mpa yetia wo. Na ofise me kodi wan ko me den. Orofo. Me ami de me nima ne Kristo. Me kanfo Kristo ama wo se. E Kristo fo mu di Agradaa echi no. Ye mfa etintiri asem ne mma mpatapa asem. Wo de patapa asem kokota. Ye de mra ba wuro opioto. Excuse you to say. Ye de mra na wo de patapa asem kokoto na ye de mra ba wuro opioto. Enti mo amo yesa akon mo nhwe ya. Ebi be kwa kama ame Agradaa ho ye de mra na ba kyem. Ma wo kan. E de na abenya. Odofo ne ame ka se ye nyina ye mpa Awurade ye che kwan. Ne asofo so we asie mfa nhwe nyansa asofo na ye ba no. Nhwe nyansa mo nkɔ titiem. Mo mpempanifo obi se papa odi fo ma ya. Mo nkɔ mo nkyere mo nyansa. Omma mo nyame suro ne nyansa, nyame mu nyansa nimdiye ne adokro mo no. Wanyini no. On fa bi mamo ansa onyankopon mo bere so anyam be fra afra mo. Omo ti asie yi, mo yankore nkoshi nyansa. Obi se na papa akaboa na retire. Nyansa na adokro mo. Wanyini mo nkoshi bi. Na nenso ye sore ye se edi sofo. Na ka eden ye maame Patricia. O fira abosum dem o se mi na ma chefite, mi na ma bo me ho paada yi. Sa na ye bo paada. Sa na ye bo paada. Paada kwada bo paada. Odi bidi kan ye ne. No de bia ye ne to baako. No de bia ba ye ne boso. No. Ti maame Patricia, ne kondo nyame adwuma. But oni mo experience. Wo mra. Me en chere ni panifo metima cheche ya mo cheche ya abebisi. Mo de cheche ya yesua ya you fire and the abebisi. Odofo, me din e the prophet Eric Akwesientwi. Aha, Attention TV. Subscribe, share video no comment. Na mu udi atama unya hwe. Na me ka cho se, ma me fa se mi ntwato mfa ma wo. Me na me kan se, me ye nature man so ba mini. Me pa cho obi a over pressure. Kan ye kwa fuom ye tie kutu na enye da. Ye de ade bi ye fra ne asa ene ye didi uti ba akoto anum a na wadi kutu ne gozo anum a ye de kope bi over pressure. Kope bi abana nko a na fa no ya prekese na num ni sensu no nyame ebe ma ho ato. Me am kan se me da se. Bye bye.